nsɔle bu ana yentai emodin se saa asɔfo no eka ho bi aha enti saa tete nsɔle no a mo gitum se omo ye ne ye papa so enti wo bana se o ka asɔre anasa asɔfo a yebeka se omo se nyame adwuma ankasa yen asɔfo ne de yensusu se anka bebo mu di anasa odo mbeka ho efiri se omo ne wodin papa ye nyame adwuma ndi sa ne nkrofo nim dadada enti eba se wo preach no hu se wabɔ na solidin wabɔ na solidi se kukuru bu hane se na koma se aha enti wo se ubie phone lines ni tuma on onya bibia nka wo so be go straight to the point na o say miti so ka asem bi where di bia na odin na enumom no ka ho asem mi why no nse no wahihye nsem ni free baabi na eba wanya abotra kyerɛkyerɛ nsem ni mo aka nsem a wotimi hu se esese ye de kwa adwendwen mu bebere ni adwene ho yie because nsem ni bu wotimi hu se eye bum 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 pem ano odin aha na hwede ye ka no so aye nokre ba se ye de be kwa adwendwen ne de dabi na because of say about solid day okay and me go back to me teachings na me yen so aha na and ma kyerɛkyerɛ normally no say o kasa na uduru ba bia ho ya wo topic bi wona wo ka ho asɛm a sɛ de tie no o yɛ dan a uduru mfimfin ba bia ɛsese ejapie SOMPA FM me ka se ɛsese japie a kyerɛ sɛ asɛm a no wo hye ana sa no de ne ɛsese pie ebede ne bepie wa seda no decide so be ka se tia nkrofo ana ekoba sa de a na wo sa asofo no you are a sick man ufiri wo fie se hoba betena radio se se empanifo bebreti nkokora bebreti abrempon ne ani ntire bebreti no we decide se me free me fie na ma be ka se tia obi e kire sa wo yale aha ene biem so de se wakoma mu se maye ma adwen se me pese me kasa de gidin got to a time evangelist fo bebre mo pagya no manase time no mo preach o kejitia no na almost style no because he was evangelist ba ko na me nu sa na no mo kasa nti obi adopted the same system as obi a preacher no pese obom panifo din na okasetia wo mo gidi nti those days ne me kai obi wo ha wo evangelist wa hihye mfidie na ye saw mic ne man na ye saw mic ne man no started so kasa was ye ne ahemfo no me twa bom papa me twa mo gu papa na mampanifo no me yam wo mo ti asem na wo kan no e kire se wo free ni fie ba no wa set up a programming na adwen ne na no so wo de be yam nipa na oyesa engina aha enu ntina sa system of preaching no ene na mu na eto nsuom amfa nkwa nkuduru ba bia because ade bi enya nyankopon asem so bia engina ene biem se intentionally se u decide se me pese me kasa edi gidin anase me pese me kasa ema asofo anim gu ase a anase me pese me kasa edi tie asolo ne se de bia nkrofo betie me because we say normally no nkrofo bebre nso believe se obi gidin anase obi odin na opese wonya din aka ne ho asem o de sa adwene se utirim e wo nyankopon din mu anase nyankopon kwan so a wanim gu ase e chen kurui oye dan wanim begu ase na wonya wie papa nti se wo decide se me pese me kaseti asole ne asofo na me de gidin a onko ba bia wanim begu ase ndi aha na me pese obi a wo tie me bia tie me yie se ade bia me ye bia ne nsem bia me ka bia no ye frɛ ne enida ho me se da dwene ho yi ansa na maka e de nyankopon asem etoto ho yi ansa na maka aha nti mona mu hu area na me free ba na sa angle na me free ba no me pacho ye maase ye pese ye begidin anase nkrofo behwe yen dabi na wonim nyankopon asem no se wo kana ne se de tie pepepe na wo kana kra o ye dan a wuduru ba bia asem bi wo ho a you have no choice sa na se wo kana but the problem e was here na say ye free ye mofrase ye nyini no ye nti sa sofo kasa sa die ne yo ye nti sa sofo mpanifo na ye ji o mu di so o mu de nyame nipa wo mo na o manyini wa adwene mu o mo de nyankopon asofo kronkronfo ne ye nti so mo kasa sa so
ye di anim ana se papa no masofo no obegyino no wakasa asem no obeso ne so ama aye de because papa ne ba begyina no o wadwen bi di se ese so okasa ma obi ehu se papa ya titi no ofie papa na no ate papa na ni afi aha nti oba na sa adwen no ode ba ezo ho enti osofo gina pulpit no preach a okasa de se o hene osofo kasa de se o hene kasa o hene ne sei o hene tena se okasa o de sebi aburu sebi anyado empanefo mu animu a aha sebe sa udura himfia sa na yakasa ba me ka kira wo se wo ho nyankopon fi afode pono ehu gina ene ahimfia afode pono hu gina no me pa chonya de ba ko the language in the palace and the language in the church they are not the same ahimfia kasa ene asole fie kasa nyepe enti asofo bomoden ama ye kasa no ay de se enkrofo ya titi ye yenim kasa na ye de enti oduru ba bia wonim hwe Proverbs chapter 9 na ose uduru verse 8 na ose ka wonyansani anim no obehunu nyansa no enya asem keto wo so nyankopon fra prophet bi on na o ka kire ne se ko ka kire me masofo na maseda asra omo enwo a omo wodi ni anim onyama omani nyina di ani die ma omo no ko ka kire omo se me se o madane emmoa anaso o madane agimefo a ofu se nyankopon no so no ma Jeremiah so onko kasa no o ka so onim nyansa ususu se eden na nyankopon ka kire odifo se ko ka kire asofo no so o madane emmoa na woto aso a wo se efiri se o ma ba hweten minwan no ma ba hweten na o mo nendam omo nim baabi a omo kɔ ne baabi omo ba omo tena be krompo mu rafi ɛna omo ye basa omo gigya nto omo nim de omo ye ne nkrofo bi nso na ye responsible nkrofo bi na me de sa adwuma na se omo nsa no ma faili enti kɔ ka kyerɛ sa nkrofo ne se me se omo dane emmoa Matthew chapter 23 krade o sa ase every 1 ekopem 28 krade ora be ho Yesu Kristo o kasa kyerɛ asofo o be kasa o kasa kyerɛ nkrofo a omo ye nkrofo bi omo obi a owiase aso kasa kyerɛ sɛ bi nkwasiafo ne criminals bi asofo a yasra omo ngo a omo kyerɛ nyankopɔn man ne nyame asafo read Matthew 23 enditie me no me concept a me de aba radio so no me pesa me kama mansan nyina ate se me yam adwen se be kasa tie nipa bi ana se me free me fia be kasa tie nyankopɔn asole ni nipa me manim begu ase ene biem se ni messages ama prepare gu ho no SOMPA me de bia na mbisa mu se minim se metimi prepare metimi preach message ni na wiansa na mawu a messages be over 600 messages o ya kasa 600 ya kasa obi a prepare message 600 unmargro all kind 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 200 300 message different na message bebrebe we nyina no menka ho asem na ma ba baje airtime SOMPA platform kakraka we na msim be ka say Ethiopia na be di atem no ba me ka ne say de tie pepepe aha so ofu se me na me problem a me ma pa se me ka so se me ni problem de afidu ni nti na ma wa adwen ye o sa no obi kasa de so hene na ne kasa de na wantimi anka asem bia emu odu a ewoso akoma ema obi ya mo se no ema leader bi kase adentina ensem wa branche yi keka na oba na ne nsem ni nyina akoye de bete nya anansesama ya tifretete no a ye be phone lines to ma as usual no I start frɛ oh papa nya min sra papa wakasa pa no krapa na wo kan yo asɔle utimu sɛ nneɛma bi wɔ ha yɛsrɛ papa no masɔfo sɛ ya saa asɛm wei sɛbe nyansa ne nimdeɛ bi anim bɛtɔ mo se wo nso ba akasa saa na wobie phone lines ntuma na ɔmo nso akasa saa enti yɛka asɛm ne sɛ deɛ te pɛpɛpɛ o yɛka asɛm ne sɛ deɛ te nti wotia fasa wotirim na tie sɛ me eduru sa me ka nyankopɔn asɛm ne eduru baabi yɛ sɛ sɛ yɛka ne sɛ deɛ bɛka ne saa pɛpɛpɛ yɛdi nkwasi asɛm a men dane no meka se yɛdi nkwasi asɛm yɛyɛ agyimisɛm a asɔfoɔ yɛ agyimisɛm a meka se yɛyɛ agyimisɛm ɛfiri sɛ asɔfoɔ timi di agyimisɛm ane yɛyie wonim a fa Bible na bi Jeremiah chapter 10 verse 20 and 20 wɔbɔ nsɛhyɛ hɔ ochi no no wɔfrɛ no asɔfoɔ na dane emmoa new chi no ɔman na asɔfoɔ na dane yɛ agyimifoɔ it is in the Bible owie nso ano asa bi Matthew chapter 23 na Yesu frɛ asɔfoɔ kuku dam sɛ nyatwemfoɔ anifrafoɔ nkwasiafoɔ munue
what is asam na say tina the other time na make us make catch us say generation we say Jeremiah pie ha ho mo be spark dormant machine na dia pam no one year nka mo ba dwo ne sabe Jeremiah pie ha. What about John the Baptist? Generation way maza say wo tie record ne ne me koso power solid them any asofo bebrabra bomu pa any me koso no e wo Christianity mo ne no hwe ye ka sabi adwaman sampa asofo bebre e5 ma you don't know asofo ne me de that this time no won bebre be nya sam keto SOMPA na wa man churches no nko awo tete asofo ni nyina do mo ho agim bebre enu ana me ne abrante ba ko edi nkomo me ko se botanical gardens na me ye prayers kakra wo me point na abrante ba ko ni be di nko sofo a wa ye nyankopon adwuma mfie bebre onye 60 years onye 60 years oni ababa wa onwale ye awo mako 3 na yiri nim ensoli me wasampan bebere wa hwe bebere adwama onfanya hwe wasa gina nsole manim aka nkwase asem se me wa obeka me ho asem medome and the members no nim omo ye nkola omo nim hwe nti omo da so te se ni frani we na ase unim ne me ekoso last 2 weeks program ba ko na meeting osofo ba ko a watimia ama na yire poison anom kumoba no SOMPA FM etu akwa asole bo na twempana na wofie unim ne me ekoso se mbrante bebretie me omso mo ya asofo ono oba we da no ono oba we ada se be jimi ba ko aba ne se mbrante adifo na aba no o ya baba wa no onu wudeti a obaju hu sika nya no osan na wada saa tamo woni beba ho so no oni ma bebre na adeda o aju mu nyina sika o. And do you think that the air cost no no ya can't tell waka and kwalasem be atro say Bible say na di akire ne sa ne ma we nyina bekoso na komese de nya abotre no osua sa de no nso na se sofu ni frani bi ka tira wo say the air cost wo wiase no e ya wie bremu na ye wa ka tira ne se sofu wa bon akosua de yiye mama nka se minjiro mema sofu ni frani bi an kan tira wo da se wo hu se nkwase asem ne agimi sem ekoso wo church ni ma e nyankopon penti na ekoso firi se on na se honkom never san sama na ye boni ni nyina me ka no kora kire wo ne fa se wutrim na won so se be wan kan ni France mi ni bi ensem boni ye koso atradifo beba boni bebre echi wade ye boman ne san kwase asem ni nyina no na eye kokobo tie ni yo Yesu Kristo de bo kokko ne mo menye nyankopon apede da ko mesede ne wo sua Bible ni ye kokobo na kokobo no cross a kire yen de ye yanka sa problem ni be firimu ya anye ye ntie nyankopon na asofo ni tete nsoli ye de ho atosi nyina ade omunim nyina ye yesi dan edom gumuni agiska asofo focus na niam awe miensa edom edan sika ene ya base ye be ka tro se nya adwuma we na Yakobon de ma yen nti asofo ne ye nkwase adwuma unsua Bible a wonim hwe ni nti no ye pawa se metini ye nya abotra sese nsem yi ongyina bibia so nka so se sofo waka se mama me ma se me paa o kasa no kasa mu anyway so what then say ye unti bibisa opo ya dear phone lines to ma straight me te so say asofo ne ye nkwase adwuma me te so say asofo ne di nkwase asem because the entity is an so what is mabo na so leading enti senenso and I met what teachings and so way ye bibia na pesa me ka kire as time goes on obehu the entity Yakobon frɛ me Fred Yankopon frame ni ani bi ode ama me nyina ne se asofo afeli Yankopon 95% egu wiase nyanya Ghana nko awo na ya dzemre sua ho ade e na ya sese home messages ni de ba nti de ba na bi no nti se ba ko maduru susi ye no bon ba ko maduru so mi go so ka ho asem na meto aso no o se the today church as a supermarket and money transaction center just as a banking system company oti asem okura ye monhye me se na asole no akwai te se edwadibia na se ba bia yes sika na se ye sika ho adwuma ete se bank asoye asofo adwuma mu gukuruma all over the world ade o mo ye nyina no but the true core mandate ntia Yankopon frɛ yen se ebeba se na no mema mo ahwefo
a obeye ne me man no nipa no obeye no nyankopon fra asofo so meye ne nipa o to feed them with knowledge and understanding. Jeremiah chapter 3 verse 15. To feed them in knowledge and understanding. Yabasi be ye ni nipa o. Bisasa so for be na oye ni nipa ogro mu a. Na oye ne kwa wote ase. Ye kasi ye no wote ase. Ana obu se bia so fu be gina wanim no oya mu jinjini. Me nkoto gosia. Me nkota be fuonku. Na dia maba wa aba. Hu ntade asom kra na ase afem. Se di oti TV hu kra na ara ho. He say he mbai. We say ni fra we what was so for ni preach nti sa enu ntina me preach na me kasa so for no kwase adwuma ntina members ni chinchina obi sole anu afre say ne sa so for ndo mo nya dai a chinchina de bi o mo ka ho asam say ye ma ye chinchini members na chinchini nti onu defenders of ne free say na dwen ye ne say ye kasa so for a ne call mandate fra nya me fra ne say o magina members na nim no won kasa sa accusation and lament and complaining. They be our big members anymore who complaining or accuse you omo. Sa they be a one way. Adio we catch all same way. If we take time and na bana kwabana. Men na so men sa de me ko basre na me tey say asofo kan same way sa they be a one way. Complaining, murmuring, repetition, the same system. Nyansa bi nteme maso enso emfie bebra media sofudie mu ne tamana me na bana kwa bana so mensa de me ko basere no Methodist Pentecost ne basere so fu guzo the same state ti me mabasa me ka kira o se tio asofo na hwease nso mu nim so ma hwease Christianity ya hwease na nso yanyuntum asem bi wo me wi ana maba me teachings ne so asem bi wo Revelation chapter 3 verse 1 and 2 ayara hozem wasin wo nyankopon Bible say na Yesu Kristo e ka kira obofo a wo sa de sasore mi say twere koma sa de masafo mobofo ne setie menim no nwuma ene ba bia wote na ohoahoa no se owodin nenso manim wawu ohoahoa no se owodin enso manim wawu. He is in the state of a dead living tiase yewuo, and that is the exact state of this church. Asole ne tiase enso yewu ye tiase ne say physically ye de do baabia onam baabia ho be boss akese asole dan ene uduru akra a place of worship ho ye den ama unya baabi kura nya asole o baabia yaje enti sport nyina sport baabia ye bon kwase anwom tonton san ye ne maya da ho ade be chena condom gu ho no ade echi asole bi kopra condom ne ensane ade nyina no mo so ya asole na bisa ho se wo man ya enti baabia betu na asie bi asole nie ya brabo nie Wamaya so from pim pepe ya brabo ni na wo ye ni frɛ ya wunsu nyankopon asɛm ya ba ne ya de akokodo ka nyankopon asɛm a wo betie bi yesu bi no ade Proverbs chapter 21 verse 16 was wo nipa funfuri nim de akwa so betama zamanfo asafo mu ase ne sɛ wo ni nyankopon asɛm hu nim de asɔli ewu kura wo hu nti so fu di nkwase asɛm kura wo hu so the moment abon so obi de akokodo e ka ne sɛ de tie pepepe no wo bon so wano ahona ye sɛ pɔse na wakome bo kikim nyasa ne ka nyame asɛm ye masafo din ye masɔli din na wonim ka wuti vie de enti senenso na fa sɛ wutiri mu sɛ de wusi hu asɔle no enye sa na nyankopɔn hu no na enye sa na me nso mi hu no mimi nim sɛ asɔle na hwease wɔsɛ na sɛ nkyere yera ne da enye ma hwebiem gisi ehwie gu mani patietia so Christianity ya da ne nkyena ya yera ye de enti ehwie yegu enti na wiase nyina bu ya nim ti ade time no ezo pɛ osoma yembu no wiase Open organization sabi kwase bia na no do di atem go to social media ko tutu form di asofo ne akristo for atem yeso nyoro mu didi na atem social media wose na senkyere yira ne da nyama hwebiem gisi ehwie gu mani patietia so anti Christianity ya dane nkyera ya yira ya da ya hwie gu ntietia ya so ena mabasa me ka tro say let's rise up and run into the feet of the master. Let's come back to the feet of Christ. We should back to order. As I said, Niama ye, and says ye transan kwasiasam, and the moasim women of and say normal. We are here to Babia. Christianity saya basa, Nas will be a solace and copaso of Boya, will be our no, a Jana Odi. And Sanyama when you in friendly, what bonsa and how only parties and yet me being an assault on Yesumoja. Now, bra, so your Bible you know, Tinyanko Passamasia, or be so on Yesumoja. Abusu sam the antise.
nkwasi asem de ente se ene ye de ba Nyankopon fie. Now it has become normal. Ukwa asole na woni sika onka asole na ho. Nyankopon frɛ yɛn ama ya assignment no am ya kokodo ne de kasa. Ya kasa na wo benya botre tie bi no. Wo so ye didi atem. Enti mpɛsɛ obia de sɛ ni tirimu sɛ onipa bibre bi ani asase so am ya asɛm na Nyankopon de ama me no obetumi akonvince me adane ma adwen. Never me ka kyerɛ obia ntie me. Nti mo amusi mi didi atem no me ka anim me ndi atem. Ya kasa anim ka de bia me kyerɛ mu kyerɛ wo. Udi mo asɛm ni agimi sɛm no obi ka sɛ hey masa ya agimi na wondi watem. Jide bia me de example ma tete no udi nkwase asɛm a o ma me ye complain ma o papa frɛ wo he kwabrabra. Obisa wo nsɛm na na atoto papa so a na wa hye wani so wi o se kwasea. Bo so papa buafu ni bufu tu mata e se ko ka kyerɛ wo nana udwa ato wo nana na wo nana papa kyɛw o papa wadi watem ye di nkwase asɛm sɛ Christopher wani asɔfo a ye de ani brɛ bɛka ho asɛm no uti we hu sɛ we asɔle. Okay, aka 20 minutes ma membra e teachings ne so aha enti me no kasa wo message a wo se the 21st century church as a supermarket and money transaction center just as banking company system me rekora ho adwuma ye nyina ye sika ho adwuma sika na last week me beka last 2 weeks me beka ho asem gero no no pastors appreciation ni me nwie mesa abaso later bet ma me mfanto nchen kakra 2 weeks ago me kire mo bi otie bi atie te me ka kira sofo no se mo anchange edin da so na mo ansesa din no because ye kasa appreciation na enye sika je te ma kire mo aka kire se mo dane din na da so ne se ye ne pastors Monday day men ka ho asem ba we ne pastors appreciation day kire se wo ye ni frani obi frɛ ka se enya asofo na se appreciate wo mo ye ne appreciate wo mo me pa chaw mon solema no se mon ti appreciation se mon ko study dictionary appreciation na se ni so enye se ye gi sika ma obi na appreciation nya kyede unima suade yie ye kasa wo kyere wani so ade di kan no ye kasa anasa ade bi sombo ama na ofiri wakoma mu kanfo ne yie. That is the concept of ani so me kyere mani so akyere wo oba ebi na no akanfo ne kunu bonsam ba ko mienu miensa so miwura hwe o kasa wei oniama wenti ama me na ma mitirim ye me de na makoma tom ye miwura me das wate Nyankopon sira wate esomani na obema so kan the same thing akyere na yere uwie na say bia wo token bia na say gift bia na wo de ama enti akasa gift a secondly matter to appreciation. Enti sa mo kasa appreciation a esesenka members ni nyina sala duru kwasi ada mo ya no a na asofo ni nyina to member we je mic na waka na brabo mu nsem say hey so enya asori na me ba mu pa ma brabo na nya yes edwuma papa na nka Nyankopon de ma mo sa mo mra meye no mo ayaye ni yie na nka ni pedi ho adanse because Nyankopon fro se besi dan ena nya miracle ntini Nyankopon fra wo ntini nyina nka ho bi okọ mandate ni say Nyankopon fro se obefa usuwa yidi mo ye ni aye ne tene ni system Nyankopon de man no SOMPA asem omre bi sofo beti ni yamo sene pa na bufu kura wase sofo be de no amobi aye tene ni nam se wa bon sa de ntene Nyankopon fra wo onti disciples passe uyo obi osuani a Nyankopon befa so adan nkakra kopem se obefiri na brabo dada ne maba foforom ti Nyankopon befa so adua tene ni wo nipa mu tinkia tinya ye sa adwuma ni yie no eduru ho a esenka members ni koma no mu nsem se papa enya soli na me ba mu a enya Nyankopon asam ambeti na ha enya nkyerɛkyerɛ we ya nanso ne konsole ni mu na ko bisa sa adanse no so obenya adanse ne se ya ti esenka members ni bi o ma no kamfo asofo na dwuma mo ye wo mu wie na nka bi obi bia no de aba woni bia wote wo efiri se wadan wani so akyerɛ wo papa esa asofo ne to ho a oyo obi a oye Nyankopon ni pabo nse ne ne agye se sa aba mi gui. I remember about 3 months ago, me go so ya so one Sunday na me say na me nkan bia me pese me bisa members no interview na obi aka ever since about so me dia na wanya empempen so be no oduru abrabom e wa adwene mu Kristo som ni ade ka kire me hey me bisa question ne pan na nkrofo ne status o mo kasa ma akoma me gino sa na me feel so proud na me ni age say me go so ya adwuma papa eni so enti me ka kire mo so we member so your software appreciation na monte ase amunsua eni so nye sikaje
enti se munim se sika na namba koso age ama asole ne elders na ene amonya no the elders money day menka ho asem bia biem pastors money day menka ho asem bia biem na se mo ye pastors appreciation de bia ba be ka chem se mo ye ndifrafo na mo ye mobo enti mo nsua de yi great enti message we mi jai to wa che kakra because I'm say na mi guso kasa na mi make bold statement bi say wa utua wa fa ni dusu bia be ko bonsam jim me kan krofo mo yes omo yam si wo mo dem say me take about 2 weeks ana me di kire mu kakra omo matie makọ akire mo tie mi omo nyam ho ntiase say wa fa any dues e ya bonsam nhihye ya asole na gie atum asole ba bia wo practice ni sofo bia practice bia wo kuntie nyankopon nyina so Christianity foundation okuntia into we antichrist into be ko bunsam jim to ye sofo now practice welfare e o asole say we ntua bibi to wa na ahwede o ye so ni aba be gina wachi nyankopon asole dem na wo ye sankwase ade wi nyankopon asole dem na we ntua enti bibi to obi ni ye beba e sika otua ye nti na ye ba nkwase ade wi ya bone powder ama na gia konwa wa asole etintima ye normal timi kire mu say wo asole ba bia wutua bibia no gya nya sa obekọ bunsam gem na ma ka kire we ukogina Yesu ani mo bobisa ma kire ho kire with quotations different ni nyina en wo sofo bia wuji bia no wa hwease aha enti ma yes an kire no eno na de mi ko akiri kakra ma mi free sa ba bia na maduro no so because na ye read 1 Corinthians chapter 9 no you can't say 1 Corinthians chapter 3 verse 9 ho na ye duru en asa you can't say we be boom. What do you call it? Where first some be boom, chiri mu kakra. And now me go so kasana, me san can bold one back say pastors appreciation de enkwase asem. And will be yam dini say show the cocoa pie so on tiasi nti no so na say me share de nya abotire nti last 2 weeks obi otie me bia no me di quotation chiri mu e kan ho asem enene masama feedback kakra say appreciation is a monte ase a monkosua ho ade yi ko wa ye adwuma papa adwuma na so aba no asofo ye adwuma na adwuma no so aba yen akatua na ye akatua dididi Yesu se ba bia mo beko bia no mamo mfasi ka boton nsem ko ho nemu modwumani akatua se no kire se o kan nsem pa wi a ye to offering nti na ye tua asofo woka no but the base ye kire ye ma awards a enu nti nsolema na di ajapade ne niam akese ye bade a nkwa ne ye nyame asem ti asofo nyankopon na ma ya award no what say adwuma wa ya man ne ni so nyankopon na ya katua won nsem ye kan say ya baso bo won nsem ensolema na de bible so mo nto offering ma ye nto offering bo ne bi anim asole ba bi wo no send this kama sofo se sofo akama koma asem mfo ya mfom so obi ani ho nemom the friend appreciation day no ana me ka kire me say monko study this scenario no na mon san come back anya sa de bia me dey mu top sa akopem sem bi change day no enti ma kire enti ose nyankopon ma ya adwuma bi so back to the today's church jebe 20 minutes me kasa kakra na mediasi kire na doson asem ne doson ye kone kakra the today's church as a supermarket and a money transaction center just as the banking company system ose aso no wo sisi ya no de ekoso wo musisi ya ne say aye ba bia ye didwa ko biopunu na ne ye didwa tina akwa ne aka ya remind you so wo deka ye urade nyankopon na so lepani atimi anya kokodura be gina so le manani no ya announcement say obubudin basra so le bi kwa me kosra o mana katkisi gina ho obudin ana wa kan ka ho de hey me ma ba Yesu Kristo na asem abedeka na mbeto nyado ana asem beto ntos nkwase ade wi nyina ye normal o kan no obi anu ho na ye say poso na me fa ho be se oni efra ye dan ka wa sole san kwase ade we na ma social media mu didi atem no ama ni papa mabu no ama yuto ne nkwa sole no enti ye gisika sikadie sikadie edansie edom aha or say now the supposed core mandate of the shepherds is to be building on the rock which is Jesus Christ with these strong required materials as gold, silver and precious stones. Was it nka djuma nyankopon de ma asofo aye core mandate ne say
yemfa akande ya wode ma yen se yemfa ntonsi Yesu Kristo awoye botan ne so akande wode ama yen o se eden ne sen o se ebi esika kokko dwete na abo hene o se no ne yemfa nto fapem o ye Christ so enti edi kan already 1 Corinthians chapter 3 you already pen but and now you go back Apostle Paul say me kan sem ba ko kire mo a en se me brefri se emamutim medical repeat it medical read by and read it 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15 read 1 Corinthians chapter 3 verse 9 to 15 okay o say na ye nyankopon adwuma ye boafo mu ye nyankopon wafu nyankopon dan nyankopon adom a ode adom me no so na me na metofa pemse wodansifo nyansafo na obi to so na obi a otoso no nhwe sade otoso fa na fapem foforo de obi a ntumi ntonka de ehye ho dada ani Yesu Kristo no ho nanso so obi de sika kokko dwete abohene nnua esre aburodua to fapem yi so a obi adwuma bedadi na eda no beyi no adi efrise wojamu na bedadi na sade obi adwuma te no ogya no beso ahwe so obi adwuma a wato asiso gina obenya aketua so obi adwuma hye a obehwera de ono ade wo beje no nkwa nanso etese de enam ogyamu amen amen good emu ada ho obesan be 2 Timothy chapter 2 obi read 20 and 21 but my main chiro mo kakran san wato aso obi atie scripture ne said the Bible nyankopon si aka na asem medical chire mo pen so when summarize me bone tofa nti wo se ye nyankopon adwuma yeboafo na mo de mu ye nyankopon afuo Apostle Paul say yaka so obi ye sofo atie title kase ye nyankopon de ama no a obi a wo ye nyankopon adwuma yeboafo wo ne ma deda sofo wutie me na wo ne ma deda hye ni freni ya wugu nyankopon ni mase nyankopon betwia wo kapapa wansakra wadwen a wani mbegu ase onu wo ba bi kwa akoda ama na video wo nakedness beba social media mo ne magu ase sofo bebretie me sade wo mse dwe ma no nyasam gedu o obi a wo ye nyankopon adwuma ye boafo ye nyina ye tie a nyankopon wa koma wo bre ne ho ase wo de wo charge o ba sofo nja ba consultation ji so di kan kutua consultation fee yes ye kaso ye nyankopon adwuma boafo kra wo ntiase nyankopon ye ko ne ma yetieska o ko nyame anim a no o ma America wo sofo a wutie me adom kakra nyankopon de ma oje wo sei nti we nyankopon adwuma ye boafo wo ni nyame ne bom ye adwuma ye bom pa ya ma nyankopon ma America oje yesika o wi Crusade kokobo kese ye ma yen Matthew chapter 10 1 downwards o ka kire sunyafo ne se mo ko no mo nhwe yie na mo mfa sika boto ansem kon efrise mu nya no kwa mo mfa makwa nso ene asofo bodamfo beberetimi dia kokodo betena TV so kaze me de manya ne kwa nde me ton to ba o kan price e yurade nyankopon Christianity pa Jesus o kan price ye wo VIP price and ye wo local price and ye wo ye kan say putogum hwegum for sa sankwase ne so price o se ye nyankopon adwuma ye boafo nde ka so ye sofo anya asem ketu o sofo timi ko bura dwaman na wote adwaman mu okoka na ensolema na o ma bon ni defend na sofo nso onye nipa hwe ni frani o sofo a nya so akobba adwaman wo bura dwaman wote adwaman mu sofo wote adwaman mu okoka na obi aka nkwase asem se onye nipa hwan na ka tro se oye ordinary nipa asem na oka njamra wanti ana enti na fe ni nyame nipa onye ordinary person enti asole ba ko bura dwaman na se wiase ni ko bura dwaman na sofo nso ko bura dwaman a difference be ne wo so mrantie bebre difo bebre tie me omo hwe masa di nkwase asem sa omo wi a se omo claim so omo ye prophet o ye prophet a foolish man like you, we a prophet omo mabom mu ne mo hwe ai man no crowd ye se omo bro de is ye akwankyere bi aba so for the oil srasra ne be ma ho ano de afaw so the break spiritual marriage ye ka se man ka omo nse me man no mo kompa bo no bra ne mo mu hu no obi a we nyankopon adwuma ye boafo oni nyame ne bom ye adwuma e na wo de oil srasra wo be ma ho e de afaw ba sa jimi we nyina koso wo chechiri ma ye normal o kan no obi aka akiro se bible se ene edi echiri ne sa na ma we nyina be koso ni frani enti ose ye nyankopon adwuma ye boafo na mo ensolema ne de mu ye nyankopon afuo
tie ɔsɛ church no ɛyɛ nyankopɔn afu ye bregu so ko anima the last time me kyerɛ mu sɛ denti na ɔsɛ yɛ afuo me san ka kyerɛ wo sɛ ensolema no anase church no onfomu ntutu afuo nko aho ɔdo mo toto ɛdansie okay ɔsan kan wɔsɛ mu yɛ nyankopɔn repeat it na mehwɛ SOMPA FM 3 verse 10 no and 9 no ha read the 9 no First Corinthians chapter 3 verse number 9 ɔsɛ na ye nyankopɔn adwuma yɛ boafo yɛn asɔfo de ni nyankopɔn ne bom yɛ adwuma mo yɛ nyankopɔn afu nyankopɔn dan good na mo nsɔlema ne de mo yɛ afuo na mo san yɛ dan ɔka sɛ church na ho church ne gyina hɔ de ma farming afuo yɛ ana farm borɔfo ne use field mo yɛ nyankopɔn afuo ɛna ɔsan ka sɛ building ɛdan esie other part nso ɔka sɛ na mo yɛ ɔde nyankopɔn asɔle no nso toto awaleɛ ho asɔle ne sɛ gyina hɔ de ma awaleɛ ɛna ɔsan de asɔle no toto hɔ ɔsan de asɔle no toto yɛka ne sɛ nipadua ɔsɛ Yesu Kristo 1 Corinthians chapter 12 ne sɛ na yɛ Yesu Kristo nipadua asɔle no body of Christ intitio church ni gyina hɔ de ma ɛdan afu awaleɛ ɛna nipadua the other time ka kyerɛ sɛ die ntia nyankopɔn de saa nneɛma we toto asɔle ne ho sɛ saa nneɛma ɛnan we ho saa 4 areas anase 4 things amakan ni nyina no 24/7 the fa process mu ɛfa dwumadie ne nhyehyɛ mu enti yɛka sɛ asɔle no a ɛyɛ the concept of occupy till I come yɛ adwuma kɔpem sɛ meba ɛsɛ sɛ asɔfoɔ yɛ members ne ho adwuma 24/7 na nsɔlema no nso yɛ adwuma de ma awurade enti saa pɛpɛpɛ na ɛsɛ church ne yɛ enti ɔse yɛ nyankopɔn adwuma ɛboafoɔ ne nsɔlema ne deɛ ɔmo yɛ afuo de bia ɛsɛ sɛ wo nsa da ho afuo de bia ɛsɛ sɛ wo mu na wo mu adwuma ɛdan sie nso ɛdan a ɛdi bɛbɛ 50 years ɛkra sɛ yɛ renovation yɛ penti ho ne yɛ nam ho ɛda bi ho sɛ crack bi aba ho bia ne ahwɛ ne yɛsiesie awale nso hu awale papa bi a ɛkɔ so hu awale papa bi ɛkɔ so a mepatwo de bi yɛ ho adwuma wo onam na hu sɛ maame ni papa bi na wale aso ahwɛ ɔmo yɛ adwuma papa asɛm bɔ ɔmo tena se siesie bɛma de ani die ma na yere ɔba nso de ani die ma ne kunu yɛsɛ de nya abotre siesie biribi a awale papa bi a no ɛma ne bi mene nneɛma bebree enkotodwe bebree kɔ so akyɛw pa bebree kɔ so 24/7 awale papa bi a hu bia yɛyɛ ho adwuma I'm telling you fakye bebree ɛkɔ so fakye bebree ɛkɔ so awale papa bi a mu yebu yɛ ne agu so nneɛma bebree ho ɛkɔ so awale papa bi a mu awale bi hu saa so bi adwuma ɛkɔ so no ɛyɛ adwuma. So marriage is a ministry, it's a serious business. Ebiemu nso ɔsɛ the body of Christ kyerɛ sɛ nipadua ɛka sɛ nipadua 24/7 ɛsɛ sɛ nipadua no ɔsɔle afitia no pakosi anwummerɛ onipadua no bɛfa process mu saa anɔpapa ɔsɔle ya wobɛkɔ washroom no akɔ nneɛma bebree wofiri washroom a ɛsɛ sɛ wodi breakfast awia wobɛdi lunch supper wobɛyɛ adwuma nipadua no ɔma bɛkɔ check up wobɛnum nnuro kyerɛ sɛ 24/7 nipadua fa nneɛma mu what is it ɛna ma kyerɛkyerɛ saa nneɛma fo wei mu nti de ɔpɛ so ɔkyerɛ ne sɛ asɔle no ɛnyɛ asam ketewa so nti wotoa so a wɔse na me apostle Paul ne Yesu Kristo meto me fapem so ɔdansefoɔ nyansani saa wadi ne hia wo meto me fapem so ɔdansefoɔ nyansani Yesu Kristo frɛ me no adwuma wɔde maa me no ɔka sɛ ɔde nyansa ka ho a ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ wamfa honam sɛm no ɔno na adwene nipa bi anto agyina te sɛ deɛ me no woka sɛ sisie sɛ ɛsɛ wokɔ nsɔle mu a asɔle bi a wɔ ne tradition ɛne ne doctrine wopae ne asɔle ne ntena sɛ na mu nsuadeɛ na yɛnkɔtu quotation bɛɛ 1000 wɔbɛka kyerɛ sɛ wei nyɛ tradition yɛ methodistfoɔ nyɛ tradition ni yɛnyi wei ni wopɛ ne ntena sɛ kan bible no ma ne nka ne plain do ɔpɛ so ɔyɛ 419 no waka kyerɛ sɛ ɛyɛ kasakoa asɛm na wɔ hɔ na ɛnyɛ plain word saa gye sɛ honhom ne bie w'ani enti yɛwɔ yɛamammerɛ ɛne yɛn hyehyɛ de yɛ asɔre apostle Paul sɛ meyɛ ho meto me fapem sɛ ɔdansefoɔ nyansani wowia na watoa so sɛ na obi to so ba wotoa so a na waka asɛm sɛ sɛdeɛ ɔto so no ɔnhwɛ yie sɛdeɛ ɔto so fa
Oto aso se na fapem foforo do obi enteme nto nhye ho enka de oda down Christ no maka kire se asem na se ne se fapem foforo do obi enteme the concept of Messiah say obi ye wiase agenko ana so we Messiah no obi anu obetimi asole a obekele misa position na ebetimi agina obi obeba no de buga enu obenya nkrofo no mabon ni bebre no makodi naji Messiah ni wu ya na asole nagu aha in this Messiah concept no say fapem foforo ne Christ ne de obi enteme nsole te say Christ and ye wo and obi a wo so enyame adwuma bi oba Christ din no odeba na wo to so wo say nanso so obi pa eba se wo to so a o ye nyame adwuma no a members no wo ye omo ho adwuma nyankopan ma yen akande bi anasa materials bi a yemfa nye adwuma no na adwuma no nye yie ana asole anasa nipa nso ne nseseye asole anasa nipa ne nseseye wo se nyankopon de no eye sika kokko dwetɛ ne abo hene opa betimi de atoso ewiase ene asole ne de no nso ye abrodua esere ne dua opa betimi de atoso na apostle Paul say aha no obi anhweye na said ya wotusu bia no ebedan di woto aso ose firi se befagem na ebre gusu ko na sa eja na wo ka no ebetirim denti ne sese yeto no yede sika kokko abo hene ene dwete ene to so yebesua no yabam ready sa 2 Timothy chapter 2 verse 20 no na enche na mede eba ewie because ye konen kakrakra 2 Timothy chapter 2 verse number 20 etifia samo say Christopher ogu ahodo mienu na efie kasie mu ni sika ne dwete nneoma nko na nnua ne dote de nso wo mu bi okay na wo bu bi ne bi nso ye de wo mu na so obi te ne ho firi yenom ho a obeya de a wo bu na wate ho a owura no de ye bribi a eyeyie na wasiesie de ye adwuma pa bia amen good o se Christopher ogu ahodo mienu te said ye di kan ready ye no aha obanyankopon mu a ye won nkrofo a omuti se sika kokko ene ye won nkrofo nso omuti se dote na wo se sa efie na Yesu Kristo asole no o de tutu ewiase obi fie wasi se uko efie bia mu a enye ade ba ko pe na wo ho enema bebere wo fie ho nanso fie wura no o de nani ku ho pa a won fa ni agoro nti ubanyankopon mu a wo se sa pepepe nso na se obi position ho se sika kokko a wura na befa enti aha no nso no enema mienu a eye botaya a wo san atwe wo adwen agina so se ye won nsole ma bebere o mokọ asole o ma bon enso enha wo mo sa de ne kura mpodi nsole ma ne bebere o ma bon onim ba bom nso enha no o start so na ne ya discussion o se fa de na mfa me de Bible se mo ma ne mom nyini me de nyame friend na me ni ho tie o se won esese utimi epre edurum pempenso obi a onso ba be di sika kokko wura na be fa wo de ayade na se wo ye se dote a anu so wura ne mfa wo nya hwe enti emfonim yenu ba ko fa asofo no ekwa ebefa so ebetimi adana usika kokko no osofo adwuma nanso wo asole ba no so wo a huge responsibility because osofo obi eni asase so a oye powerful oye anointed oye skillful say obi a wanya willing and so obi wanya ready no obetimi aboa na me ho Christ it's not possible nti asole ne wo ho ne ya di nsiseye bi a efa adesua ho ba ye ye san siseye na mo nsole ma na mo tie me a mo de mo tese me blase asofo na mo ni age lenso do time ese mo komete me ho ana mo twetwetwe mo now the sunsun pen nso na me yemre anytime bi eduru nyankopon adwuma so ana se duru time ese o kai uye bibi ma nyankopon na o kai se oniama evi ana o kai se obi de o ka ana o kai se wa nantem eduru time ese se o ko asole bible said discussion ade ana o kai se ma bere nti wo da enti ekoba sa na ho o se nyankopon ni so no yembu mede eba awiye because e be ready another quotation and next week e ba ko. So what is the meaning, or how do we build on the rock which is Christ with these strong required materials as gold, silver and precious stone?
next week yɛba yɛbɛto aso ne yakɔ sɛ ɛkwan bɛn ne yɛfa so a yɛtumi build it because Apostle Paul say yɛmfa sika kɔkɔɔ nto so Yesu Kristo don a wɔyɛ asɔre no fapem no ansa na yɛbɛgye member bi anaasɛ yɛbɛka sɛ member we yɛ qualified member no ɛsɛ sɛ yɛde ne fa process bi mu anaasɛ nhyehyɛ bi ma no bɛyɛ den ɛde sɛ sika dwetɛ anaasɛ aboɔ hene saa na ɔse yɛnyɛ nti yɛse yɛbɛba ne abɛbi sɛ ɛkwan bɛn ne yɛfa so a yɛtumi build member anaasɛ asɔre ba ɛma ne timi bɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi de sɛ wɔyɛ sɛ sika kɔkɔɔ aseɛ ne sɛn ɛwɔ Nyankopɔn mu okay enti other aspect a meka kyerɛ ne sɛ wo asɔre ba no nso sɛ woama wo ho kwan a ɔsɔfoɔ bie ni hɔ a Nyankopɔn bɛtumi afa ne so aboa wo kɔ asɔre no yɛhyehyɛ Bible studies a wɔ ho fa wo ho sɛ mu ntɛm yɛka sɛ yɛmmra 7 a ɛyɛ sacrifice ne discipline na me aha ne ana me de blame kɛseɛ to asɔfoɔ no sɛ Bible studies na members ne ma ntɛm na no nso yɛ asɔfoɔ no asɛm because asɔfoɔ no ɔmani abere sɛ nkɔm pɛ sɛ members ne ba Bible studies ntɛm a nkɔm ahyɛ ho mmara dadadada ɛde sɛ de ɔma sɛ mmara to welfare ne tight ho no unza welfare ne tight ɛnkɔ heaven no utua welfare ne tight a ɛmfa nkɔ heaven enso asɔfoɔ na hyɛ mmara to so sɛ wantua maame wu ayɛ ma ana bibi to ayɛ megyina wachi enti ade a ɛmfa yɛ nkɔ heaven asɔfoɔ ahyɛ ho mmara Bible studies ne hia Nyankopɔn kyɛ bibia because kan Hosea chapter 6 verse 6 a wɔse na mepɛmi Awurade ho nimdeɛ kyɛn wɔhye afɔdeɛ ɛno a ɛsom bɔ ma Nyankopɔn ne mmara bia na so opa Bible studies ne bra opa mema opa brantam opa mema ntem opa kwa asɔre ne mfie beberetua welfare no tight Bible studies means muda still ya beji watum sɛ we qualified member especially so ta ya doye ma asɔfo a sɔfo ha no asɛndi niska sɔfo ha no surprise no opa mema Bible studies da natana sa tebia mu de bia wodi yisika me se wo be sɔfo no role model wo be sɔfo number 1 wa so dem wo yisika no waboma oh enso Nyankopɔn se anko pesu obi nya ne hunim de sen so obeba afɔde enti next week no ye bɛkɔ pata yetime build a member emani timi nyini ebe sika kokɔ dwetɛ ne abo hene no enti ma menhwɛ na DJ Safo aha memfa be 2 course bi na memfa mbra wie next week ye beto aso nti no your number is 0551 931 931 0548 931 931 number no 0551 931 931 0548 931 931 aha na yemfa a few course bi na yes by 55 I say be free from 0551 931 931 0548 931 931 aha na healing the church crusade no de wate de opese obisa de maka nso a ɛyɛ wrong a wugina Nyankopɔn asɛm so obetime de akasa na fabra na yɛnkɔ 1 hello Safo. e pa cho frost of refrain Sɛ David ne so so bo ase. yo David metiu Nyankopɔn hyira wo. Nsɛm ya Nyankopɔn na mo so di ba bi bia yi. Hwɛ wa mi ho ankonya ne mu a won tia se yie. Nso wo sɛ hu hu asɛm a tumi wo mu mu duro. Wo so drin dɛ me asɔre mo asɔre. Asisa ne me nyina ne to fara hyefa e boost slow from Friday Monday to Sunday. Oh. Ya wo. Ne de ba to ni ya ne abɔ Friday from na mo di first. Thursday to na you really very Monday to na we. Church man is out. It's actually a Pentecostal church. No person of booking. And the whole Daniel, because of a basic amassor. A basic amassor. I was just a son, you know, in Czechia. A couple of 10 years. I saw a movie to see the maybe that. I suffer. Someone did wrong. No team who was a master, but yes, Uncle Boyshrow. Mate pedase pa wo nhyira won so aha okay hello open radio hello me patcho frost of refrain tell me that just kuchi okay patcho yetiu what's the idea oh come up
that was famous, you know, we didn't show them. They got the crowd every time. Well, that was famous. You were say, one who don't care about Yamba. Anytime. So for Michelle, why are they? Okay. Hello. And you So, about your first offer for him. But was it? Africans, my patriot, you. And as of I can't say, we are softly. Let's say, what they say, we are my food will be covered. We are the Bible, bit make it school, and I bit my apart from what sort of no with my account. Then I think you can be as a photo. Oh, me, John, we hear pounds there. Any of my baby way, and let her make a handsome. Any of my notama. As of the entity, one man church, and yeah, ban. Entity, one entity as you boy, and you obey, and you might cry as a man, you may be in ye. Was a soft be my message, and what catch us a crutching, and me fro, you may be in way, as just an Yamikayo. Ya froze be ye nyamedwuma but so adwuma ne ka ho ye nyai gise bi adwuma ne be kase fa ne se Solomon na ba bebe ro mu hia watensen dia e wo se ugya adwuma na wo ye full time work nti ubetimi dia ka ho why yo okay Matia okay yo enti ye time no abrante na se gram wo se menya na mempon asemo enti ye pon yesia asole Washington wati your friend Zion ambassadors ye teaching sipa open yankopon se metia mo friend ye ntimi me pon me de me number na beto dwa me free mo utifia mo si wo ya bamabu ye nkwa asole no astan ni chiri bia opa asole aba bra ye ho ne ye je wo friend ba ko ye